Tejua me pesa akra wati. Ade tell so cheme ba ndu twa. Tejua. Wanya no de kuta. Oyo ba se ka be nyam. Me se me ka tuwa be de. Me ka tuwa be. Yes, why you mfina no sa na ade abra me meboa. Me ma me na ka che me se wo mpe na mo sa ti wo ya be so. Na wa ka so tu nka te be dugu anu a. E ba ko da no nka te boni be fra ma wo puje wonu na tugu. E kire se nka te boni we se obra pa. Nka te boni be to abusua mu a. Ye die bi e ba abusua no bia no ko tugu. Ai no hon konton boni da bra bani we udini. Aya no ma kone kwa te firi kwa honsi ono aba na fa bebusa so ba na fusemu a e ba kwa da no nka te bone no abeti no ototo montem sewa nka te bone we sa bra pa nka te bone we sa bra pa ya wura obodom ni ma bi esisi a eja jamasabemu hamme eteteme obodom tinkusi na he nenti obase we obechina tenase no tunu fo so batan akan sama che no sesebe abrabo a wobon enye enti won sesa akolei petre akolei muhwe wote hoseni na wohwe no na kola no osei ne wiase edam ye boy bo fifie ne biasi abontin se woni mu a usuban na nkasa na wode na mete no eno na wo ba no kasa che wo ba no na wo wodi aba no ha wo fa aso no antia wo fa che no na ukacha chire no yeye wo ba ka chire me mecha me nkacha nchire me ba no anya na asari a wo chi ahimfie I mu na mo kancha mo akachia wa himfie wo bubu akachia e kancha mo akachia obi a chi continue dia oh una cheche wuyi chancha mi bi diga egu akwada ani tirimu eni ewu che continue ba nie ha o fa bi njo akwada anfo ana me na wo ba ka kire me che ai me twene fu adam ya di fudufie na da ya chi ya di fudu ngura ti ya to wo sei na o kasa ya o timi hwe wanim ya no menu cheche wa no e fa chia sepam na cheche o kacha ya na o cheche o di ayede so hwa se de oba walefo wo ni wukun e kasa eye hwa de wo ye no e mo akwala no awie ise na wo fia na wonim de si ya kan se me kasa wa no yabe e de be le e de ne si ye de ne si ye me sha na me ye madwen se me so me sha dem na me de maso te ye se wonu onu abohe ma je bre maso ase no na chese wonu se wa ne no ansu akodwale ena onu ya no nso no aduane ma madi enti chese wo hwie ni wato ni nsu asi ho won te ase wo de nan bo aduane na to agu aduane a me bedi na sebe aduru sa wo se me makote hwensu yaba me anu aduane ma mini na wo bo aduane na to agu aduane a wo anso bedi bi so anya ne yonko jewa no na ebi pi ha ese kaduane no wo boto agu ama madakom na ka wonso nso bedakom bi so enti de obayi eye esin wutrim nyansa wom anya dia kura dia ya nchamfo no odi ya acham we dia wanya dia kura e dia nchamfo no odi ni sa no kana me wache kome mani na nicho ada nichum tau me no ucha de ewi asisitie ada ni wadi nchamfo cha we de mi wura we de be acho facha me ache wanya ni ye kula wan kacha ye wan nincha achampapa kula abodom ajo kwa pangomo opangoma so ni nanum de wo ni me yiem odi ampa hwe odi waka sem hwe akodai sebe kaminim se o tete ampa nka wakoso watete ni yie nka sebe obi fra bonten abese na wade aware nka atweti na ye kama na ye fe na hye nyina ni monyam me hu wade cheji wenji na kunchinkuni da fam ne dia ni maso aticha wo pa ni tirin sa agi kana cha obi ba che oba wa no a wa
Sikani nyina wanta bi ankoche uchumi ya ase. Ka ye betwam. Me na me ka kire ho. Ka betwam mienu. Cha wope ni tinsa afo ni mahu wade. Na wo utia bo hopen ana. Wo membusa wo. Sika die di wa. Utia bo hopen ana. Aha. We na bu panta me. Woma na mse de genti wo. E na aye wo saa no. Wate? Woma e na ye de genti wo na aye wo saa no. E wo ha na bam. Wate? Ame no kasa no wo je wani aprusu wate? Wate? Wo your baby a wo nyi obapa. Wo nkosu papa. Wate? Kwacho didi matam na cha me sore. Wo mo saprekese. Pa wani chiwa. Wo ba me ni so. Wo tana wo ya tana me pa wa bo pa. Ah, ka ba dan. Ma wo ba bo pa. Wo ba ba na. She. So wo ti me wa gura ho. Dem de ba ye wo. Wo ba dan. Let's see. Hey, Oben, Ah, where dey? na ada wo. Dey no come ase. Na no pay. Na no pay di boko. Oh, asema woni se ka me ba be fam wutu em. Anka me da kwa hayo. Ojidi se no enti na abai. Oh, no enti na me nam. On se di esi ye no. Me pese bi besi biem. Oh, ti na me be se dum me. Na me mfa nkomna ne hu nipa me ye. E so papa wani mgu ase. Eno no. Mitwe so Papa. Fabra me. Bye. Mati. Se ni esi no. Ni me bi nsi biem da. Yo. Awo se o jimi di. E fama no. Eno anu no. Piao. Na wo we ma bompa yese na nanom nyamadom. Na enne no bia me ko no. Minya aboa wo so. Eni opa me ha ho. Ko panyina siama, eni opanyina da nkwa hye so. Mato wansan bi afom ne pan. Ne hwa so pom hwa na wote. Hwa na odidi. Hodi ehu pa o. Mo. Ahawe adwuma no nya memu. Unia kokodura untimi nya obofo. Yete ho di ya na bia wadwen kasa kire wo se ko no. Ko. Na enso ma ne nkoye se odi amememfi agitu na de koto de mabra nko ba bia. Oh. Adama. Meko. Mati abra. Ne meko. Mati. Kwa cheke minya apretwa no. Mapretwa ne sen ho no. Amapa ya na mi yisen ho. Sa. Adama, matudura aka no. Nti ya no ahweni ya mame. Mati. Kasi bro. Ene me wodem. Why? Mati. Nti bibia ani a. Yo. Aje why na ma honya ha ne pe bibi so mame. Why? Yo. Meko. Meko ba. Bishe wo biara se. Ananu ka ho. Mati. Echi. Eji wa. Nkatibani wawe sabra pa. Nkatibani wawe sabra pa. Tawamba abo. Mami. Ene. Mene wo kachacha ena. Ritu fosha ena. A wotu ne bafo. Oba tampapa a wotu ne bafo. Ene ya tune tiem. Amba afo barakatu. Keshe. Oba china. Aya bankiru okuremwa. Akochi da ben. Ena wakwa wade. Awo ba. Aje na beto me na ato. Yoni awa hema. Wade wabo pu pen. Awo ba. Echi che. Ekobacha yesi. Ye fure kuremu. Emma wo kuremu a. Ono waka ho. Koche. Meche power de pa bi wade. Power de papa bi wade. Na wo ba. Pato na ato. Mame. Afuso we de saka bo hema na hiu. Ona epanimu. Eti bo hema ware kwa. Na ketua mesuma pebi. Na mesuma ware ko. Ya kire. Tanya mana twam. Atwam. Aka tete wana ne yayi ne saa. Che he akoda bi obi akora no awo ma enchia ka kire ni. Wa ba wo ajampadinfo. Ai. Fa me ho. Afa ho. Wache.
Why you want to get the cream bunch? Baby, on a number bunch. I did near Mamusana, so one powerful. Ada. Huh? When you back? But your banner was we uncle our back. Just say, you were him, the bay, it's a man or cock. Which is all the way. Huh? Mammy, How are you away? No over. mammy, I do. so over to me for Matthias, you would to me for. Now, say, foot to move, cassette, not the men to talk by madam to wife. Ada. What patches me home by intimation for so by man or by just ah. Mammy, Miss Ronnie, Minas Abium. Any Minas Abium. Oh, yeah. Me, yana country baba, say one powerful, Mimini, Cromwa, who should be Croma, Mimini. Yes, I made that down when you saw me one watch it. And pass out, mamma, and even yes, Hey, Frock. I just said, dear Bannon. Huh? Madame, what do you bet me? Huh? Hey, but so come on to net and Crawford. Yeah, Cacao, when you do one with you, not the such a Sibri, no Sibri, the such a cubby accident. What do you bet me? Huh? What do you bet me? Why not out? Why we make sure you show? Because I know, one no Bromachua. What would you, Mayor? Come on to nature will be, dear, and then where did you my honor? A bad, I would make you a key. I can't control Kama. Now do you do me, dear? What would you, Mayor? Aye. But who to the again? I don't point about to the woman who we know me at a brother woman. Mabua Carbon. Oh, potty away. Eh, will men in Pashira? Men are to be potty many say, no, my yes, no more cuckoo of Kurikara. No, doubt. Only in Siame. Yes, some more. Me mamma yabo dombe ya na wajini niso. One make asa. Na oni yawo. Na nyesefa na osuni faso. So biti wiase na wonwo ya ne suni faso. Sa wo abo ahema wonti mo hu ne se oyi nipa esene me. Na ne so faso cheme dia. Me di mani hwema itia mienu. Itia miensa. Wanti asem papa me ka me homa. Onsunu mo betsekuri mo. Ediwa, Adepa. nana no be dai. Adepa my ma dey na ofie we. Na mse ma bagin from akakra. Ejiwa. Adepa. Si waye wade nyina ofie wi. Na wo se wo betina ha agin from akakra. Ti se woni bibia ye ofie a ha na wo se wo betina. Ade wo refi wo ho na. Hey, Ejiwa. Minim se wadwuma bobil sa. Adwuma bo bia nkasa. Ankasa. Wonu sem papa fo akwade. Mene ne nkwa na wo fie. Nti o kire me mpanin nsem. Oto anansesem kire me. No wo tu me fo. Se de me kasa. Se de me hu nyansa. Nyansa de wunim bi. Wadwe mu do papa. Medase. Hwe. Me ye wadamfo. Nanaba. Eya me no mama kwanya. Me se Ejiwa wo buade. Wo kasa so ho te. Me pe wa gudi wate. Medase. Medase. Ni se we madamfo. Eya kwanya kese mama. Me ni kromu ha ni ba. Adepa. Eya damfo. Adepa damfo Ejiwa. Ejiwa kode. Papa bi. Oh, Adepa fa cheme.
Fache me wate. E free na comedy me bohye so. Se me wie ma ade nyina ebe fie ni akotum pasa. You gidi. Oh, adepa. Me se meye. Enne sori be se mi enkwe. Ye nkonkon anuana se na ha de ha ehu. Wa nya ba bia wo bisa me sampa. Na oba ha to se. Ah? Na me nkwa ko me wa ha de ametena se. Adepa. Kisiwa. Wo himu. Otu ya ne ya ye ne nte wa ma de ache so de. Mama na no family. Ho pa. Na ho pa wa bo mama ne. Chimi akwa metumi aye. Ana de pakra betumi ano. Ade ache so de ya ye ne ntem. Why? Mama no said that I am kase. Baby what do you mean to say me how I did. There be na me ye ukunu aduane ma no ana ma ha me ho. Niye mu na mepe. Niye mu na mepe ya ye ne ntem. Ade ache enye. Awo de ama me nya ne ntem ni pa o se me nya ne ntem so di kasa so. Awo ye ne ntem aka me nka. Je wa ho ye. Na ho ye bi. Ade for so ma wa na. Acho de bi. Acho me ri Adepa. Adepa. Nana. Oni de mo shede. Madam Claude. Hey, echewa. Oba. Oya, dio. Nana. Acho ye basisia. Okwen. Ye basisia. Mo ma me ho mfa no. Oye aduane obeso no mu no okwen. Nana me So no mu. Minche. Ye be basisia me ka asem na ache no why. Ti me ho fa me no. Mama me basisia minche. Nana ya na de nso kakra si da no so. Abrewa me na me kokoto. Nana, me basisia. Nano. Okwen. Me basisia. Kesiwa. Lobe. Makacho se tete no enye no. Yo. Na ma me di asem na ho kan sa. Di asem na me ka se wo ho mfa. Ma ya brewa. Wo ya de na danfo abefa no ko. Wo se de na me ka. Ma me to da bia na wudue bo. Eto da bia wudue bo dodo. Ayo. Eto da bi so anyinu ama wo kasa bi kura wa mente wase. Yo. Enti akwada we. Afa no wo mfie du ana so wo mfie du ni. Wanyi. Na afa die baby. Wanyi ahofen so. Na so esese wo fie no sua de yo na da ma obi be wa no ayanimu ate. Eno ne kasa ya tete ye ba. Na ne onenam yesu de ye no. Me de memmoa eme enye no me hu ameka. Maami, wo kan. Wo se ye ntete no. Na obi be wale na yanimu ate. So sua de yo. Wan pia nkwa abonten. Na wo hu ade yo na apu abonten na obi wa na ye. Eso sua de yo wo ye ho fa we na kwa ye me ahwe. Na ye fefefe. Mane nkwa wa na mfra manfa no. Yo. Mi ameye. Se nu se menyu aduane kra na se wo maya. Mi se menyi na meka mate. Medi a waka na mawo. Me mpe kasa bia. Yo. Mabra ni da bia akura ba ko da bia ensensem. Yo.
Why, ma? Why, ma? Papa. Now. I didn't think I'm coming out with your dinner. Papa. Obiabo one of yet. Papa, na send you on now. Papa. So many, and no more coso fear her. Papa, my pray. Menya papa na kamini ya subscribe you. Free to one. Meeting. Yeah. I mean, yes, I will say one, my man. I pass. Some me too. You need us one. Say, way. Why wouldn't you? As it's only meeting one. And fast winning is so back, see. What way? Also, one fast will be breaching, say, why? Sansa say, way, sabi, me to what way, Manusu Simaso, say, I catch and say, be behind a bontia, me family. When you need palm, it didn't, a yes to me, and I'm being to so my sabi, what you we, yame, Sansa fast war, so mammy. A chance, I wa. Anya dang, Kuran, one mammy pa, one mamma yana. What? Maybe bien how. Na sabi ono kurana mi nyamfa so bia wo ne so wo ha me ma mi nyam to no kurana samen to no ntwene wate pepe wonim ensu wate ensu asagro Ajampa. Asema na kan se na menti ase No kurana be chocho menti ase Oho do na akwati edo na akwati nsanso Asada nse mo tu wi amene to. Ya me minya akwa fi na ma nyema no wo wu. Mi ga me abam na ma sie. Sabana fusemwa eba kwada no nkate bone no abetinam no ototo montem sewa achifo fie wache kwabla bena ma kwati daka kroja ya sohwe ye wuye hweniyo enu gwa se ba kwa wijino